Yeshia putu prunka ebware ho sempa bebeka yensa ewo too much GH so ye pese yenimu nyina eche ewo ho eyare ho sempa papa ye nyina yenim se Kofi Adoma wanwani de se ba ne nsem twa adwuma ni mu a wo obi obone ho modene yie pa se ne yenko ne yenko follow story yen kansam yenya interview ani nyina wodi mu akotini yie pa na are ho sem mu aba beka yensa ano odin Efia pokua aye obi a oban ni yie papa ene ohu Kofi Adoma no ehu efia pokua ohu efia pokua no ehu na ya abrefu wo mu nyina ene kɔ nakra nanti de ekoso bia no saafu ebu ba ko ede betudwa no ehu ne se no kwasam arehosam ena aba no wana ego ena eye efia pokua ede beto ne wo a wo kyerɛ se eye Kofi Adoma wanwani anipa bonfo bia bonituo ewo nani ema sese de ba bi oda no aya arehosam empai bopa ena wo hia se nipa bompai edi amano ye nyina nim se afia pokua eni Ghana nanso nsem ekoso bia no enam adwuma ne ananti enti wote enti nsem odi ababeto ne wo na babusua ayare wosem a wo kyeremu a ne ho popopa ewo asem a wote ye ne mpaye ne wosere so obo ade na nkasa enom no adofroma ha aye too much GH so Prophet Abednego number no ene that screen as ne mesre se obefre no de fa brabo mu nsem sunsum nsem bia no wobeboa na atimi aboa akama ede amaw se bibi na ehaw ewa brabo mu ntiase da yeso basa ni nyina no Prophet Abednego aye krado se obeboa na wayi sa haw no ede afi wo so ede amaw abusuase ewra nsem ni mu na mekai wo se Kofi Adoma wanwani aye nsem twoni kase pa wo de ne totu aye nsem twrafo ahodo na ewo man Ghana mu a wotimi hunu se ono de oye special person oye a gentleman na chesade bia wo ye bia no ohwe eya ne wano wo ye ne sade sese wo ye no ewo adwumanim onte ne ho asembone ewo baabi so obete ne ho asem asabe na enipa bonefuo bi na edi na wu emana ba abonten anase mre bi atwetwamu ensensem bi ekokọ so social media ne so ne nyina mutimi kokotu odwa ema ne ma ye kama abodutoyam eba mene watimi aware ne yere te ho kama asem bia ensiye na ensam ababa betoja wie na mede esomwo efia pokua ni papa ono na de abetudwa wo kyerɛ se nipa bonefuo bi abo Kofi Adoma wanwani tuo ewo nani womanya baabi amfatuo na amose nani ena omodi tuo no eboye a kyese wie de me no kase baabi a woda no aje mpai bo ayasofo na yebeto aba no mububo mpai yesese nkoma abato ekwa wie ne yebesrem se Kofi Adoma wanwani so eye one person bi a oman hanso so ye hia ne pa Ghana hia no eno nti ne se yebobbo mpai yesese nkom ema ne ma koyie wa abato ni mu dia ye nyina yensa anka ye humom ne emfa mpai bo kese ento ho no mo se be ye nyame behu ne mobo ama ne ho atimi atono na abusua ye beka yi aside sa story you kra ba beto no ye mompa ye ne ye nyintumu sese nya papa kra na ebetumi asie ne mpo se asi no kra dia na empa ye na ye sere adi ama no aside story ya eba ye Ghana fo bi kan se Kofi Adoma wanwani ayi obi e kame se Ghana o mani sane pa esan se fie mienu miensa achi a ebe kame se nipa dodo na ena ye se nka wo mu kan wa hye baabi na nka ya ka papa ya no atum nanso wonyame adane da nyina no wodi ne maho afofie n eboa no ye beka yi a akwamukafo bi de ka di na chin kakrakra ekwachi ni di ne mpabro bi a na nya asem ketwa enam so ema ye kyera hodo ni videos ne pictures ahodo circulate wo social media ne so ema ye nyina ye hunu baabi a na woda se woda yaresabia hospital bed so ne ye de niema hyehye ne kon ne ade na areho ye nyina ye bo mu bo mpae ma ne hoto ne nanso awie de dia beto dwane de ano odin too much for your best resafi wa wo hwe sa brebia no so beko nkotodwa anim na wabɔ mpaye edi ama ye bra pani Kofi Adoma wanwani esansa asam na ato no areho ena se enya nokura mpo ayempe sasa de wei ebetumi asinti ye best resa de ekobia no Ghana fo nyina betumi aka wo ho abom na ba bia ye nua be ma no eda no enye ye mɔ mpaye na nyame enyi ni emfiri mu sanse mi betu odwa pe na Ghana fo bi ka ne se nyame na atua ne ka ukọ comment section bien nsem we kwaso ho no no ano odin emu nso awrem asefem se binum ka ne se nyame na atua ne ka ebinum nso wehye no speedy recovery ebi bomb pai edema no se de na ya abrefo ene eye na yonkofo nyina asase no afia pokua so se ne ho popo nenso wonim se de abre bia nyame edi ne ho afofie no onyame besa nso ahwe no so ama ede aba na Ghana fo bi so kyeremu a na se ye bo nipa bi tuo ewo nani
probability say obe survive no aye 50-50 enu nti no wo mu nyina ebo mpa ye se eni die eno ene ye nipadua nyina aka ne enu nti no se ye botuo wani ana kire se nipa bi ena aka ho ama ne ema nyina ekopa sa ana sabe se enye se nipa bonefo bi kura na enipa bi Kofi Adom aye ne bone sana Ghana fo bi ka ne se de wo ye ne niema bokoboko ne ade na se social media wonu ana ye ne nyuma ene ade no enipa bi na afa ne tirimuka epese wo mu di ne se awui enu nti se ya tu ne tuo wo na nidia na enya kwa enipa bonefo bi ka ho enu nti wo mbesere se IGP ene ne nkrofo aposifo anka ye aka ne be sori waka na ya ye nsem ne mu ahwehwemu na too much ahwefo me shamo boss se de nsem ne tie bia no ye nsi maso e wo sansemi ho abre bia de ani bedi akire na de besi akire bia no ma betena se na me de mu ntwemu yie pa no abesom too much ahwefo edwa so hema e na meje so mesra ha e too much GH so de wonti ase de opese o ka comment section ho no feel free na be kire wadwene e wo ho no mo Prophet Dr. Abednego number no so na that screen na se ne mesra wo se wo be fa no afre no sunsumu nsem bia no be kra do se wo bejo na niema aye kama e de yama ha ana me do esi ye bese hia ye ire no kra de ne ma be ma foforo ma me akro ya said they said no, there is no way be ma no sorry no po be sorry na me in office na me the pictures of traditional way ya me kokoye ya kwa me hanesa 1 month na be ma ni ja no na me san fama yes na me gu no na me yes no, it's not been easy, Apostle. So me can say me bien nyina. At the point me say rent, Danya met them those days. Radio you say me Jessica on na me they rented na me ni oba for team. Me Jessica to the point is say do baby na say den. And on no ko one estate company. The Max Estate. And on you moko di nkomo say o pedan say. Yes. Me wo Adom FM na Damax for by so mo ye into real estate na omo wo ensa adan bi wo ho omo to na me say na ya salary what is abra Adom FM say ya na meje ya metumi omo so the woman who directed us here has already paid half of a house for you to complete the rest. Na miracle ko hu estate company no atua dan no half of the amount. Estate na some omo kan said ya can say you need to pay to this point before and son wait to me move in and this yeah move in. It's a long story what she has done. Aside me nyina no Apostle na me go so di nkwasi asemo some ne birthday I said say she's the only person who has been able to tolerate my nonsense and obi ntiase oh na makọ UK na makọ nyim obi o na me na awo I'm in all that she's aware ne yakọ Kumasi na ya se Kofi Chale guy we dey taste na ya guy ne lie oh no ma re no na ya na gina hey I went far. It is a me kasana me de radias na me eya no bi ntiase if I'm posting me three patch house asa odo ma me post na nim keke and she will say no. Security wise my yanka be na me shout ya da no fa